amante mua na woi na adoma cambrant nso ye bremo niema ahodo na eneba ye busa no ye abofra bonwa na ommo akyekyede eno ekire sei nana ejabrifa eja wo adwuma mu wa kyere yie ne wa bene nti wo kyere mu Adom Kasee eto aso abofra bonwa na ommo akyekyede se wo hwe aboa enwa na wo hwe aboa akyekyede a se mo emienu no se wu ku wonwa emu de we na ni kunu ana nidwa eye fofofo eye enwa de obetimi afa bo bia de aboso na wonsaka enam no eni bibia ewo ho ana empo obetimi do nsawura ne shela na se ade na enwa to ano odamu no na watu na firi na chi ho na wonsaka no nanso ye ko aboa akyekyede so a akyekyede ni bo a wodamu no eho nyina ekwa ani ho ekwa baabi eda eye baabi ade tifiri ede baabi anenan ewo eni nti se ubo enwa no a ana akyekyere na ebere a wobedi ansa na wanya akyekyere no ene ebere a wobedi ansa na wanya nwa no enyepe edisi ekase akwada embo nwa na ommo akyekyere a ne kyerese se yehwe akwada a onyini ba baabi ani nyansa awo no onya nyansa na ehote a obetimi di abo akyekyere no entem enu nti ne ehu se enwa de eden a ofa ebo baabi a no de bo ne so a obe pai ama wayi no na wayi firi onti ne se abofra ebo nwa na ommo akyekyede sara netie wa abrabom wobehwe na ye na wunyini ba ewa abrabom na wo a wunyini ba no eniema bi wo ho a wo hwe se de opani aye no a wo ya kwada na asa brante a wo ba no wuntimi nuru baabi opani no aduru enu nti na esese wo ye wo de na nkakra se de ese wa wo so ansa na wanyini e de akwa koduru baabi a mpani no aduru no na ansa na wo se akyekyere na ana obetimi abo no de se no opani ne de enam se wanyini awie nti no onimo kwan hodo de befa so a akyekyere no obetimi ayi na fi ne buo na odamu no mu eni sasem bi ba ne ye ka be se esa akwada no ye we esa o ne sa akwada de obonwa na o ma akyekyere sanse na ye de esiso se baabi a wunyini ne wo ene unimu de ye wo no enuru opani na obetimi de abo akyekyere no ema no enyepe sei enatie nana ejabrifa nyamishrawo akere ya de pa na